Amen. Hallelujah. Amen. Sanka radede sister comfort yami sharpa. Wodi awuram enanwumre. Baby a wo bia so eyesida awaso nie. Ebredu se odi hunufo no awurade akoa osomafo no awieye bremu. Watena se nanwumre yi so se enanso ye be kone nchen na de awurade Nyankopon de adom no odi amaye. Okay, can look at some patinum chichemunsia. Bible says na oyesa no Peter ebuma empata bebre. Sometimes they hear and say we share obi awurade adom ni say ya obra ho ase na wutie ne oka no. Another odifo no wa ha
another Yamasoma no ha, another or the Huru no ha, or Jenadra, Ebre Yabakuya Papanchain, the day at the Bishop Albert Saki Kwapon, and the Papa Yama Akwaba Ebe Fidiation. Also for the Joseph Buru, Namisha Papa, Nasida our Timling and I'm on Pomote saying, yeah, the tomb for Yakupo say. Yes. Now, and then you remember, my fa Quenya in Tsunami Sumpa TV, after 4, and a Sumpa radio, a tier 4, Yamamunina Joe, Eba, and a cedar hour and so. Amen. If it's our breakos, it's a known do Eba Bono, a cedar hour Jumedie, and a yade a bremo. Yes. Now, Senya unim da dana se cedar hour Jumedie and a basaya. Ya di nyankopon asem na brahwefo na etiefo na ye wia ya bomu na ya bompae na ne saye no so na nyame nam ne dom so e di adanse ahodo pi ema nipa ebi fa adanse no wo Europe ebi fa na Asia ebi fa na America Australia Africa countries ne bi so Ghana ne potem ha de adanse no eye pi enti sa brede fa fo no na fro bi no be so mfro bi na ka kire ne se onyame akoa no nyame somafo no nyame difo no oni ni team no abedu na eneso wabano pabere so hallelujah amen na mo so amowo Facebook no ene YouTube no na mo so ma share link no na ansa na mo be share no mo like Sumpa page no meka 93.1 FM no mo like page no na mo share link no ma afoforo nso so enhwe bi na mre bia ya meka kire wo Daniel chapter 12 verse 3 say o say na badwemba no be hwen na wona otimi edane ni papi kwotene ne mu no obe hwen sa osoro ensromada pem na che say obi bia obomoden say oye osoro nyankopon hini no ho adwuma na oyi nipa na ode nipa na mo sisi yi na otwe nipa free bone mo kotre ne mu o ma nipa wo ho so no onyankopon ni ko saafo no ho hallelujah amen enti share na mfaso de obenya wo mu ni se wo a wo share link no ma sa oni kro no enya nkwa no sa wo a wo share link no wona why say adwuma no wona why say okra no ho adwuma hallelujah amen na yaba eye sida awai so a asofo de wo mu ane say nyoma bebre eye package nyame asem wom yes empaibo wom yes efutu sem wom adwensa kira sem wom asofo saa so na kwantwere ewusa ewom arade nhira enti fa wonsuo esi TV no so ana say radio nanim o documents bia na focus na mra yetie nyame asem na ye bom paye no na nyankopon tumi ebo awuramu na no na nipa pi edisitie eye adwuma wafa dance pi ebitime ba te say eneya wada se eneye counseling ewo Sida Worship Center dodo no na mete no mudi o dance e ba na dance na mo ba na bi bom nsem eye TV so eye radio so na o father obi say sa dance nti on terase ebitimi free cry eba adanse nti ebitimi free ba biti say takwa ebitimi free sunyane ebitimi free techimai nkuransa adanse nti so bedi e de hye Yakobon de enu na kumase ni potem ade eye bi enti sabre ye krado se won so baby bia ye wradi Yesu Kristo e ka adwensa kira se ogie ni fa hodie ni adanse esisi enti enamra nyame asemu bai baby bia o hwe ye na uche ye bia no won so obenya adanse ma me ko MCR na azuka bema one na pamfo ewo MCR no omo na omo chichi mfidie na minu o hwe ye eji atwaguo ewo TV no ni Facebook no so Yakobon onhira won na nsan sare nso no to mia no etoda na nyama ye dan etwetwa sisi anso bobo modern a echinchim fidie no ma yense ahwefo ne etiefo ebete Yakobon nhira won nyame nhira sempe nipa fo se omoso omode social issues no abegu na sabre die omaja baton no ediama Sida awa yenko Facebook mra any YouTube na mama akwaba yo Bishop ye ko Facebook no dia dodo na e wo so
Dina Asare ewo so Portia Osei ewo so I am Ish Moto ononso ewo so Aisha Dauda ewo so Sanso ana Regina Chei ononso ewo so Dodo na ewo so Samuel Danso ewo so Osofo Fabikan Oche Grades ewo so Vivian Jesse was so Linda Owusu enso ewo so Sanso na Dina Asare Comfort Edu omunyina ejina so ewo Facebook no so Jimama Owusu afriye yeah to also YouTube no so Blessing Amoa ewo so Michael Apiekubi ewo so Abena Eje ewo so Angelina Fuku ewo so Inshiraba ewo so Zinabu Amedu ene yesum Asantewa Krobia ewo so Edith Amoa ene yesum Hega Amoa ene Suzy Danso ewo YouTube no so ene enumere omone yesum denden Felicia Tano munyina ejina so a omone yeso Ochre Grades munyina ejina so a omone yesum pa Sabre dia mobile like page no ama share link no ama afoforo so ahwebi na ena nwumre sania unim no sida awaye ba ensema ye de bra ahwefo ne atiefo nyina ne se ehimfa na ye janom nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Identity ebisa ahwefo ne atiefo sa osofo nyame ahye ye bose o kan Isaiah chapter 43 from verse 2 no or say mayen suru ye na mojamu a one ne yes osofo say ye nam esubonti mu a o kan ye na esubonti ntimi ntwimfa so na ekosi san ena esubonti ebofa nipa so my God oja eshi ni pay nyankopon na oba hyebo no onya no kwafo ana say ye kan Isaiah chapter 41 verse 10 or say ensuro osofo kan mahwefo nti o se ensuro na me ne wo na wo ho ma wakoma ntu na me ne onyankopon me hye wo den enso meboa wo me de metene ni fa me kura wo mu metene ni fa ebe kura wo mu na osofo enade na yehu osofo yade doso owo doso amaninya doso ene emeburu no sei ene nyankopon ni ho aso beso amanfo mbam ene mamefo bi papafo bi omoda osofo omonna omo telephone omo phone ebele ana ne ye machine se bram onim sa kwesi asem ya asem na ye de ba osofo amanfo di your friends hospital akonia banti said there sebi oko wonyuma so na se kura hospital kona sa ya osofo beko yesi internet na ayede atiko eduro no ye be show atiko tete na osofo ko hospital ye di watu keteso na osofo ya miamia ye di yansa to na di bibia hye ya so na ya miamia ye funu na ye se na ye tieti osofo se so ko hospital medical doctor na kire wo se ya dia doso Intiansa no beti mama waduro ama wanom no jisa okotwa scan okoye laboratory test so wo sika so asofo uni sika jisa okoye test and obi hwe obi tie obu wa test no ni papers no na eya ne bag mu ma aso yehu yade no eno na ye ba ye bisa se nyankopon na o hye ye bo se yade odi gu Misraim fo so no onfa bi ngu ye so no sa nyankopon na wa fa eno na ye ba ye ni ahwefo na tiefo se nyame o se onsesa na ono rade o se na asem eye ane any amen o se there be nim na identity se ne ma ehuna man ono so waka kire se ye kwati na asem a na ye de yankasa ye pa ono so no obekwati na asem ono so onfi ye yes enti ena nwumre ena nyankopon asem so ye afiwiase nyame matim ena bronsam wia nipa efri na asem ena bronsam edi ajapade ene sika ena ahye nipa tim aso fo bra ye bre nyina ye be waja ne oma nyina ho ene da ya nipa yire no ho sisie osofo kansa ye toto osofo ajapade ye prepe nyina ye be waja ye be kya ne nyina ho bra ye bre nyina nipa kire no ho
na nipa etwa won ho sa atay nyina osofo e be kakra no na nipa agya hokọ ko mo kire ko hwe ama wonsa e be bo osofo ye kodura ye misa se mehwe nana so masio mehwe osofo so masio mehwe odifo so masio ye bisa se ne normal ye se ye se ye de normal na ma wonsa osofo bo na nipa wie ye tai e wo se ka nipa ka ye bomode ahwehwe ye bay Tambia. ye nkwaje e de ma ye kra eno na ye bakasa fidie so aboso me bia wonsemfo a osofo ye yie Yes. bosomi atwa mu nyina ye ne ahwefo ne tiefo kasa ase ye nya sitie ma nyame asem Oh yes. na wo ye sitie ma nyame asem a inhira ewo mu ebi ye bambo Yes. ebi ye nyame yi ufri so hwe Oh do Jesus. nyame yi ufri haw ne amane Yes, wo ye sitie ma nyame asem o san hira hallelujah Amen. na sa wa nya sitie ma na asem a Oh. o haw ne amane etime ba wo so na bosomi de Yesua akwansidi a esi nipa abrabo a ye boy akwansidi a ewom eye hindrances of life akwansidi a ene nyame mma ene ahwefo ne etiefo edi esie Yes. abrabo mo akwansidi bosomi nyina ya abrabo mo akwansidi abrabo mo Akwansidie. Kristo somo akwansidie aware mo akwansidie akwantuo mo Akwansidie. abusua mo akwansidie sofudie mo Akwansidie. aban adwuma ye mo Akwansidie. ankorakora adwuma ye mo Akwansidie. let's akwansidie no osofo ewo bia nyina bi na enra me ne ahwefo ne tiefo kasafa akwansidie ni ye mo mienu ye wo sunsuma akwansidie ene ye wo hunam akwansidie efisa twerɛsɛm di adanse se bible se nye ye ne hunam ani moja ena nya efisofo nwumatensia entenye ye ne hunam ani moja ena nya nti ye wa akwansidie bi a osofo ye honhom ade nyoma bi ediwo ene udi asia so unhu ba bi afiri ene obi yare osofo ko hospital a doctor say fidie ne tests ahodo awara ne nyina kire sel onyare Oh. enti o ma waduro doctor papa bi osofo doctor papa bi ahwefo ne etiefo amohwe wo hu yade na o ma waduro da efso se yade na nkasa wo side effect enti o hu yade na o hu o ma waduro eduro na nkasa wo side effect enti so o hu yade na hawa o ma wo eduro ma wo nkonom e ma wo nkofa hawo foforo ma ne pedua doctor papa bi eno bi hwe obi tie ye osofo oda ontime nna Oh. enuro ikura no di ehun kura onom so a emfa ho e che se hwei no enya hunamani yade eye sunsumu yade eno na o kan twerɛsɛm Yesu Kristo kɔto obi a wabubuo obi a nani afira obi a oyemum ɔse wo sunsumbɔne firi no mu kɔ sunsum no firi no mu ana yade no kɔ na che se saa yade wei no mu no eye sunsum na di yade no pere osofo ye so obi mpabre obi aye adwuma saa ye adwuma saa adwuma ne ye da adwuma ban na nipa bi o hwe ye o tie ye onye bi da osofo adwuma bi o ye bi da o ya intimency kwan so ko China kwan so tete aye ba Togo wako Togo Nigeria kwan so wako wa ya nyoma nyi ya kakua adwuma eya kubisa nase ewu nkuru nketua no efu ahodo wa ya anyeye ente no hu no se won pebere die ne di na chi oye adwuma ne friend say sunsumu de ben sunsuma kwansidie sunsumu akwansidie hallelujah sanso no bi hwe ye osofo obi tie ye ne ho fefefe aso aware no onya bi obi say na suba na onie na suba na onie osofo ye wi amanfo ye nimu ye ti omuden ewo ye so space yi so nyina kura aware ka suba ndi aka ne ka di suba ye pa eye chen o mu no osofo
Ase mesi a wonim ne ase bodi obetima bodi bebi asofo asese omo wo yere omo wo kunu enye suban na woni eye bibi na esikwa enti me ne ahwefo ne tie force hyase wo se ye wo sunsum nuama edi ni penya na ye hyase wo da ye son osofo da ye son yade a edi ni penya na ma hyase wo enye da ye papa ye wo da ye papa ene ye wo da ye bone enti ni nyine no soso onyame da na di kirew na weni ada ho so na da ye bi wa so onyame ka kire se ye ho adwuma efise Nyankopon kasa kire eye nipa ye friend Joseph eye Maria kunu no eye Yesu papa no se fa kokwa no so de dwane e free Kuroyimu fa free Nazareth ha fa free your friend say Judea ha na fa no ko bia your friend say Misraim na Herod re pa kokwa no akuno enti Joseph enete ye no na wo so oye daye no ho adwuma tikra wa anya daye no ho adwuma osofo ka obeye daye ka na kokwa no ne ba no a enne ye pie osura hinie no ma Maria je no home na enya senketo nya me hira no manyina mu osofo obo Yesu din a untime mfa Maria din nya da ensie da obabru Maria mo Maria yani anu kalkfo nyina ya chiacha mu nyina osofo afise enam no so ena yenya wiase age nkoa enti ne kasa mo Maria ka wan tu anamo daye no ho anamo anso ye generation ye ntu daye ho anamo eno obi hwe ye obi tie no ameka kira hwefo na wotwe se ye wo daye bu a wo so wo ye den yade be bo na yade no bo wa hwe ya wo be kwa enko wa hwe ya yade no e de wo be ko ese ye do daye bu wo so a o so na o so no ahwe hu yi a osofo ade bi obe bia enye yi enti ene ebeto adaye no so na ne daye a yaduru a ya so se osofo daye bu a so no wan tu ho anam wa anya ho adwuma osofo de ekuta onyina be firi onsa wan hwe ya wa ware be firi onsa wa adwuma e be firi onsa wa pomoden e be firi onsa de owo no e be firi onsa ene daye nipa bia ye victim oso sa daye no wa nani amano ho so wa anya ho adwuma nti daye no edininya ti sabre na me no ko tresem ene quotation no wa na ya ye community asem no yie pa ene me no ko Daniel chapter 4 verse 1 to 33 Daniel chapter 4 verse 1 to 33 na no me no kan eye Job chapter 33 verse 14 to 18 na me no kan Nyankopon so ne makasa preko ne mienu e woda ye mu ni pada ne mpaso anso ne pan te enti nyame asem ye community Ohene Nebukadnezar de ye koma aman krofo ne kasa hodo nyina wote asase nyina so ensi mu yie mmoloso ensankyerene ne awanwade a oso Nyankopon ayeme no ayeme fese mekama kire sede ne nsankyerene esi sosofa na awanwade sede esisi ye denfa na henie ye da henie na ne tumi wo awontoto so nyina so me Nebukadnezar metimi fie jojo na me ho tome ewo maaban mu na me so daye bia eyi me hu na me mpa so adwene ene mani so ade hunu ha me enti me hye mla se onfa baba nyansafo mla manim na o me kire me daye no ase ena nkonyayifo pediahunufo kaadiafo ne nyankonkyerefo ebae na me yi daye no ekire won nanso wantumi ankire me ase na akire yi no Daniel a ofre no Betsasa se menyame no din etie no na anyame konkron honhom ewo nimu no eba manim na me yidae no kire no Betsasa nkonyayifo pani se minim se anyame konkron honhom ewo mu na ahintasem biala enya wodinti kamedaye mu ade hunu amehunu ye no ene ne nkyase kire me na maniso ade a mehunu ye no mempaso no enie mehunu dua bi se esi asase mfimfin a ewale tententen dua no nyini eye kese na ye din na ne tenten koduro soro na ohunu no asase so ba biara eso ahahan ye fe na eso abadoso na aduane wo mu ema nipa nyina ewuramwa etete ne nwunu ase na wiem no masisi ne man so na abode nyina didi ho mehunu wo mani so ade ewo mempa so no mu no se owemfo konkron bi fire soro duruye
ɔteɛ mu denden na ɔkaa sɛ momudua no ntwitwa ne man mompro na hahan mpansam na aba mmoa enwane mfraseɛ na nnoman mfiri ne man so nanso munya ne dunsini asase mu dadeɛ ne kɔɔbrɛ mfrafra yɛ mpɔkyerɛ mu petee so wura mu na ɔso bosuo ɛmfɔ no na ɔne mmoa ni asase so hahan na adwene ɛnsakyera na anye onipa deɛ bio na ɔma no aboa adwene na mfie nso twa ne tiri so awɛmfoɔ konkron yi agyina so ɛna asɛm yi nam na konkrofoɔ asɛm so ana deɛ yi sie deɛ ɛbɛyɛ na ɔteasefoɔ ahunu sɛ deɛ ɔwɔ sorosoro na wɔdi nipa hennie so tumi na wɔde ma obiara ɔpɛ na wɔde nipa mu ahobraseɛfoɔ esi soɔ daye yi na me ɔhene Nebukadnezar mehunu yɛ na afei wo Belsasa ka ne nkyerɛ aseɛ ɛfiri sɛ mahennie mu anyansafoɔ nyinaa ntumi ɛnkyerɛ me aseɛ na wo deɛ ɛsiane sɛ nyame kronkron honhom wɔ wo mu nti wobɛtumi ɛna Daniel a ne din de Belsasa no ho dwirii no kakra ara san na n'adwene ha no ɔhene ka kyerɛ no sɛ Belsasa ɛma daeɛ ne nkyerɛ aseɛ ne haw Belsasa ka sɛ miwura anka madaeɛ no ɛmfa wɔn a wɔkyiri wɔ ho na ne nkyerɛ aseɛ ne mfa watamfo ho dua a wohunu yɛ a ɛso na ɛyɛ den na ntenten kɔpem soro na wohu no asase nyinaa soɔ na hahan yɛ fɛ na so aba dɔɔso na aduane wɔ mu ma nipa nyinaa na nwura mmoa tete aseɛ ne wiem nnomaa esisi ne man soɔ no ɛne wo ɔhene a woso na woyɛ den na wo kɛseɛ dɔɔso koduru soro na wo tumi die duru asase ano no na sɛ ɔhene ehunu ɔwɛmfo konkron bi sɛ na sɛ ɔhene hunu ɔwɛmfo konkron bi sɛ ofiri soro duru bɛka sɛ momudua no ɛnsɛn no nanso munya ne dun sina asase mu dadeɛ ne kɔɔbrɛ mfrafra mpɔkyerɛ mu petee so wura mu na ɔsoro bosuo ɛmfɔ no na wɔne wura mu ani di nkosi sɛ mfie nsuo betwam ne tiri soɔ no ɔhene ɛnkyerɛaseɛ no nie na ɔsorosoro ni asotwe a ɛbɛba miwura ɔhene soɔ no enie obetu ofiri nipa mu na wɔne wura mu atena na wama wawi nwura sɛ anantwie na ɔsoro so afɔ na mfie nso atwa otire so akosi sɛ wobɛhunu sɛ ɔsorosoro ne de nipa ahenie so tumi na wɔde ma obiara a ɔpɛ na sɛdeɛ ɔka sɛ onya dua no dunsine no sɛ wonya hunu sɛ ɔsoro na edi tumi no a wahenie begyina ama wo enti wɔhene mama futuo yi nya wo fɛ na fa tene ne ka wo bɔne egu na fa ahiafoɔ ayɛyɛ ɛsesa wɔ mumuyɛ sɛ ebi a ɛbɛma wo yiedie akyɛ yenum nyinaa ba wɔhene Nebukadnezar so abosome 12 wie duro no dabi wɔne namba bɛ ahenie aban so ɔhene no ka sɛ ɛnyɛ ba bɛ kɛse a mɛkyekyere ma yɛ ahenie gyinabea metumi den yɛ so ana manu onyam agye no ni ana asɛm no da so wɔ ɔhene num no ɛni bi firi soro ba sɛ wo ɔhene Nebukadnezar ɔka kyerɛ wo sɛ ahenie no atu afiri wo nsam na ɔbɛpam wo afiri nipa mu na wo ne nwura mmoa akɔtena na wama wawe wura sɛ anantwie na mfie nso atwa wo tiri so ɛde akosi sɛ wobɛhunu sɛ ɔsorosoro ne na ɔde onipa ahenie so tumi na ɔde ma nea ɔpɛ no dɔn no mu ana asɛm no baa mu Nebukadnezar ho na ɔpam ne firi nipa mu na wɔwe nwura sɛ nantwie na ɔsoro bosuofoɔ no honam ɛde kosi sɛ ne nwi fu sɛ ɔkɔdeɛ ntakra na ne bɔwerɛ yɛ sɛ nnomaa deɛ na nna no akyi no me Nebukadnezar me mama ni so mehwɛ wɔ soro na maadwene san baa me ɛba maame 33 no 33 okay simpacho hallelujah amen ahwɛfoɔ ne atiefoɔ yɛne wo ka daeɛso sɛ daeɛso wɔ nsunsuansoɔ ɛwɔ yɛ daadaa setenam daeɛso ɛwɔ nsunsuanso papa na ɛsan wɔ nsunsuanso bɔne ma wura mfi sɛ daeɛ na Joseph so yɛ a ɛkyerɛ sɛ ɔba bɛyɛ nipa kɛseɛ ampampa Joseph bɛyɛ prime minister no na kyerɛ sɛ Joseph yɛbɛka ne sɛ waso daeɛ papa wɔn nso so Nebukadnezar so aso daeɛ ne daeɛ no kyerɛ sɛ mpagya nyame apagya no enumonyam na wanya no ne nyinaa bɛfrɛ ne nsa maame ne papa daeɛ bɛɛ na woso a wodidi agorɔ 2020 yɛ den sexy ɔso daeɛ no ɛnyɛ da na na ɛbɛɛ mu ɔse daeɛ no twintwɛn ne nanse kodu bosome 12 no mu enti waso daeɛ bi last year
What's to die be last 2 years? More than say Joseph was so die no 13 years. And so Diana Bermuno. Na Joseph was 17 years. Diana Bermuno 30 years. And Diana take it 13 good years. Answer Nebem. No 17 years. Diana Bermuno over 30 years. And Diana so take it saying 13 years. Answer Nebem. Obeso so Nebuchadnezzar so son Diana. And take it the 12 months. The Diana also 20 years by a common dreams war. Also so no one young Juma. We are dying obeying problem. The buy a bobo common dreams no be so chill. Nanya kopon don. I told us for why you born in Umpono how person bounce on. Yama so die son a bayer when you bow so. Now what's such a no what you want. Yes, Lord. I told us so a born for no. A yes said Tanya on penny per year, dear. Bible said, dear Yana, a debut entering your flibron sam or born poor. Nyamida na di chira. Jesus. Sana beya obeya ho Juma, obetu ho anamo. Enti na Job chapter 33 no. Nyankopon se oka ansoso nipa nte. Nipa fa nya adwuma sana beya obeyi wo kra efri afena no. Obeyi wo afri amena na wa nto amena no. Osofo enna finance nyina me chire common dreams so sa enna ma menka be enna bi na hwefo nti obi a wota so daye de bi obeso daye ho awufo obo obeso daye obi a wawuo no ne di nkomo obi a wawuo osofo no ne nam obi a wawuo no wahu no de bia otie yi ase oni awufo na ehia enye ni nyina na yesa wo ba be wuo na ka wo be wu aka wo so sa dan no ka wo wu dada e kire se onyankopon kasa kire se senior omo awuo no de wawuo ntimi nsi dan de wawuo ntimi ntwa school fees de wawuo no ntimi nsom nyame jesa wo hyebre no wabra bo no ene yekum no wan hwe ya nuama biada enti be nkoso wabra bo yekum hyebre Life. Enti no waye tiase ewuo obi hwe ye otie osofo se meso daye na me fro bepo saa menti me mfro na me nam yure mu saa menti me sekwa mu da kire se problem bia obe kanta bia problem no eba overcome o how bia beto no o how no unti me mfrim ososo saa daye na ti yade how na beba aware mu how na beba adwuma mu how na beba ebe overcome Yes. enti obi sika nyina hye obi adwuma firi nsa obi aware firi nsa ososo saa dae no wamfa nya adwuma osofo be so dae no wehu nsuo kakraka utwa untimi ntwa eto de nsuo na ani se tuntumbu ani se kokoko kire se problem kase bi ba so na problem no ba untimi overcome problem so na egu ahodo bebre dae pe na wo so obi be so da wo se mato amenem just say or how be ba wonti mi mfremu da say na obi to amenem a just obi na you fremu what to pit mu obi be so da ye o se ma yera me hu me kira kwan enti so hyebre no ene ye dane no. That's right. Enti wa dwuma sem wa ware sem o Kristo sum ebe ye basa obi hweyen obi tie yen osofo daye otan so pa eye eno ameka ho asem kakra ba bibia watra de bia eye kiri sane enti abrabo no wadu say wato cast 10 wasisi fiete wan hwe ya ni nyina be firi onsa position wanya wo yo hen Nebuchadnezzar daye na oso ye no na obi bia ni wa na hen ne kron chen Nebuchadnezzar oso se dua no ye bu dua no Just nyame man warning. Enti da wose koye ho adwuma koye ho adwuma kasa how ni nyina ma no so Daniel kachere. Na me kire ne de ko nya nyina o fansesa Ntesa ne bone nyina. sensesa enti obi wo ha oti bone bi mu nyame bo kokko o mfa nya adwuma ene da ya me kire mu se ne be ya wani be ya den e be ba so obo osofo obeso da ye no de bia no na odidi wodayem na amafo fa no na ono so fa be ono nyame ya domo kire ebe ko ho no so ya enye ni nyina na yesunsum awade ti o kire ye be kire mu de yesunsum awade de enye sunsum awade
eto da de mmereye na ebre wo wonti be mo mpa ye biom ena nipa bi no uye mpa ebofo nipa bi o hwe nyame asem nipa bi a bibi besi kro hu aso se waye mmere nyame da na di kireo aso wa mfa na dum foi enti akwansi die ba ko a nyankopon ebo kokose honhom akwansi die no ba ko na nyame kire wo da ye mu a wonti be mfa nye adwuma no osofo be so daye na ye gi ni nsem ade bo se na ye gi ni nsem ade wo kura na obe so daye na ade kuta na ya je na ya je firi nsem osofo bo ho so me so daye ya ye me ho ade ahye me kawa anso wa ware dada o anso ne wasan ye ho ade o ye oba foforo de e hye kawa wo ti ase wanye ho adwuma wa ware tawatawa bebem wa ware begu wanhwe yesu so aware no unya bi da enu bi no bo ha one be ma 30 years 20 years 10 years 15 years yenye no ho ade be ma no phone na o use keke the phones too no ba ko betima ye oba no ho ade anso so no bibi na esi kwa enye se be ma no na empe taye no to be wu akoburu nsam gem wote se obi o twempra nyame hira nyame enimra ho so na wotwe de ye kire daye ase kakra kakra na de abompai obu ho a wa ya victim daye no waso edin so aso bonne no abrew obi so ho a waso so aso bonne no enya mai efiri eda de ben bradan na ma kire daye msa nyame ya doma o kina ye besen ya toa so nti na wotwe ye da ye so ho adwuma kasa urade yesu daye bi amaso de mekaye de menkaye de de sunsu aso bone abreme ni afa na de sunsu aso bone be breme na nyumere dwantoa yesu moja go Calvary hume mobo fa twitwaje me yesu demo yesu wanna sera urade ho mobru hu ade Jesus. So okay, James chapter 5 verse 13 ose mumu bi hu na amane ana mano mo mpaye mumu bi bu atoni yema na mano to ayeye na chese ye woni paku mienu na wo ho ye woni pa bebre wo adaye so amekan hu amane enti woni de onso so sa adaye ne nya pe obi so hwe obi ti ose menso daye obi enu onso daye na embom daye ne yifiri mu ye ma won kai we hu se ade papa na eba ana say nya bone mo we fi say the same and the bucket na oso daye won kai nyina ye yi daye ne nyina firi mu won kai daye no nyame ene din kirase ma
Daniel mo hu dae no kire na ase ye bom paye ene ye break out any evil dream. Bible say ogidini and pie bom ye den no ye adwuma bebre enti obetima ye Kristo ni aso pie bom wo mara e be ye adwuma kakra be ka say urade Yesu ye bia maso da ye bia so aso bone abreme so bone be breme kidaye no ensan bebia ensan ko bebia free ba yes, so they one on a bomb. Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More YouTube, more Facebook, more typo. I break out. Yes. I break out. I break out. Yes. Hallelujah. Amen. More typo, I break out. I break out. I break out. Ever Facebook, YouTube, hallelujah. Amen. Empire edruso ye mu bebre da ye no de so bone abere. Oh Jesus. And now make kan da ya hodo asofo so a e de yade abere. Enti obi wa so sa da ye no e de yade abere no. Yes. Wa so sa da ye no de yade ayedan abere no. Enti sa abere ubom pa se daye maso di yade abrem no every me so obi so daye na wason e di adwuma seye na abrem e di awade seye na abrem e di ka na abrem ba bibi awankru Nebukadnezar no de owo nyina fire ne nsa na hinye ne fire ne nsa de na daye di abrem ka se urade Yesu bompa ye de biara daye so e di abrem restore ma restore ma Yesu demo Shana mo say ya enya watchina say ya you want na bo
nyankopɔn hyira wo pii Amen. kasɛ da yɛ papa no da yɛ papa no awurade ma ne mmerem awurade ma ne mmerɛ da yɛ bɔne no da yɛ bɔne adeɛ bi a agye afiri me nsɛm adeɛ bi a agye afiri me nsɛm. awurade fama me awurade fama me ɛyɛ mapɔmɔden mapɔmɔden me sika me sika m'adwuma m'adwuma m'awadeɛ m'awadeɛ m'animuonyam m'animuonyam me kronkron yɛ abrabɔ kɔnkɔn yɛ abrabɔ me honhom ahoɔden me honhom ahoɔden. awurade fa dɔ me bio awurade fa dɔ me bio. yesu dim Wɔ Yesu ka amen 3 times amen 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 nyame nhyira wo pii Amen. sɛ na wɔsɛe wo mmerɛ no wadagyeɛ ne sida awa abɔmpae saa berɛ deɛ yɛwo nsuo ne wo documents bi a ɔpɛ sɛ yɛbɔ ho mpaeɛ no ready na mo a mopɛ sɛ yɛsane out a yɛne mo bɔ mpaeɛ no wohwɛ tv no anim a yɛ numbers no gu hɔ na ɛnam sɛ mo bi tie yɛ radio no nti number no nie ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 and 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 000 000 967 967 numbers nyina yɛ sɔre a ofra yɛbɛtumi no wabɔ mpae saa bere ɛnkyɛ na yɛ signing out na the apostle continuation almost so no a take over saa bere yi deɛ pagya wonsuo na yɛbɔ so mpae ade bi ɔpɛ sɛ yɛbɔ mpae awurade yɛgyina fidikɛseɛ so hyɛ wo tumi Jesus wasɛm ahoɔden My God. sɛ nsuo bi a nipa bi apagya nsuo no nane yesu mogya Amen. ɛnane ayaresa nsuo Amen. ɛnane nsɛnkyerɛne nsuo Amen. deɛ ɔde nsuo yi bɛyɛ biara Jesus. awurade ma no mfa adanseɛ Amen. documents bi a wapagya mefrɛ adanseɛ to so Oh, Jesus. mefrɛ nyame favor Yes. ne nyame grace ɛto so Yes, wɔ yesu dim ɛna mabɔ mpaeɛ gyeme so sɛ amen Amen sɛ yesu ama na ɔpɛ baabi akɔbɔ mpaeɛ a ɔkyerɛ fiada ɛyɛ sida worship center ɛfiri anɔpa nɔnkron ɛkɔ no ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ mpaebɔ ano yɛ dɛn ɛyɛ dɛn ɔkyena ɛyɛ fiada mpaebɔ saa nso so na nyankopɔn ɛyɛ adoma ɛyɛ ɔkyena ahomakye na onum kosi nonsia ɛyɛ sompa first service yɛde da mu no ɛhyɛ awurade nsa na ɛde